Abusuafo mo be bia kwa baba so Jaman Skafie so na so Jaman TV so bomode na subscribe to channel no mame like video no no share so da baya wonu bi nso nsa beka video ni bi ni nyina etime dia bom. Yes, na Friday na ehwe de wo for anapa game no NL Vag Friday ehwe setup we transfer from Monday special event number 369 nso ato double 4 aha. We are now my 40 no a servo 10 our center box machine. We are now my 41 no a servo 7287 our machine. We are pen over my 37 and a servo 85 and so our machine. Into a way there or see and fa event in Kodi. And he has saying who said 87 way we buy or the betray 4838 ewo hono. Good. Into open me event na no yi sa three numbers no. 48 87 38 no etwa na kase ewo so. Good. Ti sa 37 obi hu se abekọ +1 nso ewo no abema 38 no. Good. Ni ehwa de wa ha. Ohwe 375 no so a obeto 72 wo machine. We no abeto 37 winning no asave 11 ewo machine. Yes, into one also or the kosoro and or the abeloki event no e de amaye or kama. Yes, into event no so said me kan e be 48 87 38 no e wo so etwa na kase nso. Good. Nyame say upese utwa any NL game fa ba bia so beba so Jaman fee. Yes, oba numbers ye gu hono mi emu bia be fa no ubenya customer care amana save kama. Yes, offer number ya 0599212255 no sister Selena. Yes, obehwe twama kama. Yes, intimisero bla no twama ana offer 0544137084 no so and also Mr. Bafo ono so offer obehwe twama kama ana 0246898449 and also Mr. Foster on also ebehwe twama kama. Yes, obe twama kama and they interested woman say udi ya ntempa na so na wonsa ebeka usika anopaye. Yes, anopaye by 11 there no bia saka ni sika by anopa 11 na obi a utwa bi wo ye hobia udi ya na chese ye tua oka kama nti blafi ni enya adwuma. Yes, me say comment section ho ye bia to ho ye nya wagadere ne ye no ha nti comment section ho ye bia to ho se obi watwa game ye ntua oka be kire wa adwen ho anase wo payment kura delay ya obetimi abekire wa adwen ho no. Yes, nti na comment section ho ye bia to ho no ye jani wa adwuma ne ye no ha no nti ye nsuro se obi eba be ye bia me say obi an so ntin maybe bia ho no because jani wa adwuma ne ye bo no ho. Good. Nti enfe current no for setup we na me kire ho ne. Good. Nti oba current na say no abehihye no e de amaye nti obeto 40 no e wa ha say de amaye owie no okay obeto 44 e wa ha. Good. Owie no obeto 40 no and o serve 77 10 our center box into obeto 44 and o serve 10 owie 40 no serve 7 hey I'm taking it down. Obeto 44 no, we are obeto 40 and our serve 10 our center box. We are 41 no serve 7287. Good. Into obeto 44 no, we are obeto 40 and our serve 10 our center box winning machine. We are pe and obeto 4141 and our serve 7287 our machine. Good. We are pe and obeto 3737 and we serve 85 and so our machine. Yes, and on I'm say so we there or see for event no enkodi. Good. Now here second setup no, and also transfer from Fortune Thursday event number 4748 me who so 262 now the counterpart 17 a machine there about 33 or machine hold on. Good. And 1 2
3 na wabeto 4112 4112 owie pe na wabeto 26 single 8 26 single 8 na waserve 11 ɛwɔ machine nti ɔno nso so owie dia yɛmfa event nkodi yes na ha sɛ mepɛsɛ yi number and 10 no ana abane ne counterpart na egum no 2772 no etwa ne kɛse nso ɛwɔ hɔ nto pɛ me event na no yi 7227 no nso etwa ne kɛse ɛwɔ hɔ ipaacha no nso ba current na say na wabɛhyehyɛ no ɛde ama yɛn nti wobɛhu sɛ wabeto 62 na ɔde 3317 ɛkɔ machine ti 123 na wabeto 12 41 12 ɛwɔ hɔ kama ɛde ama yɛn owie pɛ ɛna wabeto 26 first box ɛna ɔde atwa sanga 8 ɛna waserve 11 nso ɛwɔ machine nti wɔso wɔwie deɛ yɛmfa event no nkodi na kyerɛ ɛno nso ɛno nti these two event no ɛna yɛka so ɛni na yɛde afisika no pay yes nti yɛka bɔ ma say ni ba benya for the full game no na yɛ best 5 na yɛ best 3 yɛbɛkɔ for $2 48 38 na yɛakɔ for free banker of 48 480 na kyerɛ ɛno nso ɛno no nyame nka ho yes me say ubetwa game nso a mfa bia bla bia wodi a unsa beka usika ntempa na aso yes bia wodi a unsa beka usika no ntempa na aso nyame nka ho amayen kwatenti ahode wom bye bye